no wa abo so eya awrehosem yie eno na ama me da me na minim se me maame na acha buru wa mpemte ase anka we nyina emma ana amesa so se de no ne me maame te eti se na bibi aba na ne ba na ni atutu atonsuom eya awrehosem mebre mi ho me ba ne bia na me yema hyeme sa asukọ no ma no te akwantuom na ne nua ne sebofo sei atu ato sanka ya dodo no na mom ya twena bo so no me ba nti na me wa me de nyi obi anti me ba no nti saba ya menya me ba nim se oba ma be akosia bengo ma so wogire mo dia danse de mama me akosia se masam ne se me se me ba nti me ba no nti me ne bibia ka o because me ba no ba bia me ba ni gina no me ho me tie me da me na me sugu me yam sa basa obi otibata mu bone bra na nne wa ba be gina asemdie bia ana wo tete aha atwe nti me ba nti brempomenti me sole na me hu na me nte nka na bibi ya aye me na me sre nya me se di ogina mu bia no onyame a oye bambofo no onyame na nkasa be yi na firi bibia mu ama ni nyina to atwa ye say this too shall pass ti bibia to betwa ama me ba no ye nya no asan de aye de eti o yaro se me ba nim se emma no so aka mi ma me ba papa ha ye kwan ho aha ye kwan ho for see asem de me pesa meka aibenisi agbeto manyo wo wi o se makpawude me hu wasie makpawude agbeto manyo abo bi so beka wa o ka se for see asem de agbeto manyo a say e pese things for see okay eti e wusi mama China o se agbeto manyo me po for see no se agbeto manyo na agbeto manyo no for see na agbeto na o manyo na na ebu of awutie empanifo bu bi be sese enipa nyina dane mo a won so dane bi na so wa na ne ebu ani bi a emo an baba ba chi woni pa repeal or maybe China. Okay. For that is it. The news is that the Lumba, my immediate family, that Lumba, my immediate family. I would want to say the airport money and so I need to say almost the proposed funeral date no almost the Kotan money and I'm one yardom nanka sebi almost sa dano and fa emom. Yes, the proposed funeral date abetuja which is Yankopon twedi ampon ya adom a eye eda ye bekoso eye the 13 December no on say ano papa she dey kan betuja say ebusuafo esre pa say on person obo yen sisa de fa ho no ana mama yen ka say o kada no ebusuafo ya e free pa akoso no ho don che say on de kotu yeru anu na manim akose anu say ko betimi a ko ye bibi kakra emfa sa da no ho ema won na fe bibia enso enye asumdient. Yes, some members of the Pakoso a corner ebusua and ababeju ene omo akasa na ye din seminar so na nye omo kwa na ba afei ofaya poku was part of Pakoso ade she ebusua omo abeju asabre a omo so chese omo do on se de ekotu yeru anu ene nti ofaya poku e wa ha sei sanso na ya de nyina mama China de ne kasa ye friend mama China ono so ka kodefo so abusuafo ya omo ewo secret ensuta ede Pakoso no na omo kasa de owo Pakoso o kan de she no Pakoso no ho e na afi o san kasa ye ede fa on se na anu ya beto bia na anu fi ada se mrantie bia omo ba court ha na omo asim na se omo de omo yeda Lumba abusuafo ya omo ewo Pakoso na omo aba omo yenti omo ba ina se omo be opozi ana se omo chese abusuafo ni ofi wusu e na omo hu se niam bia ekoso no emwa entisa dia abusuafo ni enyi ne paboa omo ye abusuafo ni paboa na fe sebi de sefata bia waye aboa no o chese on se enchai ena abusuafo ni bia be kasa ya papa ni kasa chese o abusuafo na be de chi e chese obi biara ni wa obetumi ayi abusuafo ni na kofi wusu ena mu paboa ensi da se obi biara be yi abusuafo ni na kofi wusu na mu paboa no eno ena wo chem ya waka se mantie na kra no Pakoso omo ni mu omo na nipa bi na akobo omo pa eno ena ye maame ne kasa mama China ya waka ekọ na busu ya wo Pakoso no ene kasa odi tuja se enye no credit da se nipa bi na akobo mantie pa ama wo ba na no aye fiada ebe ye se bo ye che kakra wa se ne mo wo mo aye Pakoso mabunu isan se ono mo na wo Pakoso wo Pakoso mabunu ya de enti omba ina ne se omo ahwe hu se de ekoso na ha adwen de seremeka egu kodofo su da Lumba ni mu ase eno so na omo mpese ba ne sa enti na omo ina ka bo mu a omo de kroye aba na ene dey
ɔmo abɛyɛ ɔyɛ kyerɛ nso ase deɛ ebusua so ɔbɛka yɛn ho a ɔkɔ video n'ahyɛseɛ no a ɛyɛ maame bi a na ɔkasa na ɛfɛ no ɔma China yɛ ɔyɛ Dada Lumba abusuafoɔ no bi yɛ wɔ paako so yɛ funeral committee kura foforɔ yɛ abɛyɛ ɔka ho bi ɛna ɔkyerɛ sɛ ɛnokora ebi sɛ nananom nwura baafo adeɛ sɛ ɔban yɛ bɛkasa adeɛ nso ɔmo de ɔmo de hyɛdeɛ wakɔ so nananom anim na sɛ kwan da mu a nananom ayɛ ho biribi ama wɔn na afei yie no ɛnyɛ da no wɔbɛtumi de akɔhyɛ brɛ foforɔ a anka bɛboa pa san so ɔhunu sɛ nneɛma abobɔ so kakra ane saa nso ɛna afei ɔsan kyerɛ mu biem sɛ ɔno kɔɔto a ɔba no nyɛ sɛ bi a ɔmaame akɔso asɛwa anaasɛ ɔdɔ broni yes maame akɔso asɛwa anaasɛ ɔdɔ broni na mmom ɔno deɛ ne ba ɛyɛ akɔso abempɔma nti ɛna da bi a ɔba kɔɔto a ɛbɛta akyire sɛ ne ba bempɔma na deɛ nyinaa no na sɛ ne ba ɛte akɔntuo mu na biribi nti ɔbɛdu Ghana ne yɛbɛma ewu akyi na ɔfa ha na owura ha ne yɛtwe ne wɔ ha na ɔsene ha no ɛha adwen paa no nti na ɔtena sɛ ɔntumi ntena na ɔn deɛ n'akoma so adeɛ nyinaa ne sɛ ɔba bɛtaa ne ba akyi na biribiara yɛ bɔkɔ na asomdua ba na afei biribiara nso atoa so sɛdeɛ esi ɛteɛ nso ɔn yes that is it abusua in case you just joined us the update our top form sisi and say that the Lumba the immediate family of Ayapoku afei pakosofoɔ no bi maame brempɔma deɛ ɔha da of Ayapoku ne wɔn aka wɔn nyinaa ba bɛdu court asa abere a ɛno aka sɛ yɛ a wɔn baeɛ no wɔn nante sɛ nyinaa ne sɛ sɛbi wɔn deɛ ɔbaeɛ a wɔn bɛtaa maame akɔso abrempɔma akyi ɛnso wɔn no nko a yɛ sɛ wɔn bɛtaa maame akɔso abrempɔma akyi no a afei wɔn srɛ paa sɛ wɔn ado sɛ wɔn tena no wɔn anim danka ɛfɛ yie ne dam na wɔn ayɛ bibi kakra de afa wɔn ama wɔn na bibia ɛnso ayɛ bɔkɔ ɛna wɔn asa kyerɛ mu biem sɛ ɔnsɛ na yɛ ka nsɛm bi sisi nkyɛn ne yɛ ne mpanyinfoɔ bi ɛkasa yɛ a wɔn kyerɛ sɛ wɔn yɛ Dada Lumba abusuafoɔ yɛ a ɛwɔ nsirɛmika Dada Lumba ɛkɔ abusuafoɔ yɛ wɔn kyerɛ sɛ mmeranteɛ no kɔ efi paako so baayɛ ɛyɛ naano no wɔn nim wɔn na wɔn yɛ abɔntensofoɔ yɛ sɛ wɔn nka abusua no bi a papa hyɛ na abɔ wɔn paade wɔn aba no ɔsi ɛnte saa wɔn nyinaa ayɛ abusuafoɔ yɛ a wɔn efiri ɛyɛ paako so ɛna wɔn baayɛ a ọmọ arẹkyẹ nsẹm nso ase nti ebusua saa na ɛkɔ so a saa de yɛte ɛbɔ ase na yɛde ebusu nkyɛmu ɛne emu ama na ebu nyinaa nso ɛsom mo sɛdeɛ ɛsi ɛte so that is it wɔn kasa wi yɛ no fa Ayapoku Dada Lumba ɔfa ɛna afei mama China ɛne wɔn yɛ aka wɔn nyinaa akɔwura court dan ne mu hɔ yɛ asɛbi wɔn ɛkɔ akɔtie deɛ ɛbɛkɔ so na bia nso ayɛ bɔkɔ nti sɛ wotie mu a sɛdeɛ ɔpanyin baako yɛn kasa wɔn ɔkyerɛ mu sɛ o ɛyie no nyame yɛ adom a 30 bɛ ɔba so no wotie maame mama China nso na wɔn yɛ na wɔn kasa yɛ a wɔn kyerɛ 30 no yɛbɛha adwene nti wɔn yɛ wakɔtena no mu afei wɔn ahwɛ yɛ wura no bɛka nti deɛ deɛ yɛbɛtumi aka nsɛ so nyame sɛ ɔno ano ma wɔn nteaseɛ na afei wɔn nyinaa nkɔ bɛnkurom mu na biribi anya so deɛ sɛ kɔba sɛ nteaseɛ ama na yie no bɛkɔ so a bɛha adwene kakra bɛka adwene paa nso ɔno nti yɛn a yɛbɔ mpa yɛn atɛkyerɛ sɛ biribiara nso ɛbɛyɛ bɔkɔ yes nti that is it sisi ade mu akyerɛ nse ewura no nanom adaro wɔn bɛboa na biribiara yɛ bɔkɔ na biribiara ayɛ asomdwe na afei yɛakata yɛakata Dada Lumba akyi korakora na biribiara nso okay Dada Lumba akyi korakora na afei biribiara nso ayɛ bɔkɔ nti sɛ na teɛ that is the news okay that's the news abusua aba yɛde aba abɛsom no nso ɛwɔ still live from the Kumasi High Court, Charles Kojofosu, Dada Lumba, Niwechi court case about who the legitimate wife, the legal wife of Dada Lumba is. And when any other drawing says, yeah, is a Imwacha and it's Busiano Fawe, Ekase, that way so Ekase, the latest development and that's your boss, yeah, the beginning of Smama Bebo, and the Munchum, Ababa Sumo, our honor, and Jabusan, Yaba, the church, live on Rajab Media. And also on by Grace TV. Yeah, I was saying after the course, the trouble be a didn't know so happy. I didn't know so mama bo any munchemu esom said ya esi at the end to us where we are na fe dia ke bia so ye fa eno so munchemu ene emu amanebo and so tie na dia me say me dia ka no family members no the one no about do say omo ana omo nyama ye so the buy na be na buza say ase of Ayapoku Dada Lumba ofa ihu no wo ha che adadi na asie ofan fa ene of Ayapoku abeju aya nche kra na busia onya kwanya akowura akostan mu nti of Ayapoku ya ona Dada Lumba se be ni maame amisa edua people no ono so aba beju ase enna mama China ono so ebusia ni pa akosfo no omo so aba and of course it's tell call for so do no awa ase omo ye ni bi kasa ya wa ha na ba ko a ni kasa doctor o se wo ye ebusia pre na be dey tree na ono so any nsem etuga nti wa clear say without
na yɛ doubt na ne nsɛm a na papa yi ka wa ase wa kyerɛ sɛ da bi ante saa mmerante te busua tie ni o mesrɛ asɛm no mu akyɛ bi di kan ne sɛ ɔhu sɛ ɔmo yɛ na ɔmo kasa ayɛ yɛ a ɔmo free step for yɛ aba panyin baako yɛ ne kasa kyerɛ sɛ ɔno na yɛ abusua panyin ɛkasa mafo no na sɛm a na ɔka ne sɛ mpokura saa mmerante a ɛsɛ bi na ano fiada ɔmo ba bɛyɛ dede wɔ ha no yɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo yɛ paako so ade hyɛ no ɔno deɛ ɔkɛse ne fi sɛ ɔmo mfiri paako so na obi akora ni wɔ paako so na papa hyɛ ɛna ɔmo nyɛ paako so ade hyɛ na papa hyɛ ɛna akɔ ɔmo paa sɛ ɔmo mmra ɛmɛka nsɛm sɛ papa hyɛ na akɔbɔ ɔmo paa sɛ ɔmo mmra ɛmɛ sɛbi ɛmɛka nsɛm ɛmɛgu abusua panyin anim ase ɛno na yɛ maame mama kyala ne ɔyɛ kyerɛ sɛ dabi ɛte saa da de mpo koraa saa abusuafoɔ yɛ ɔmo ɛkɔ yi ɔmo hyɛ ni mpaako so abusua no yie ɛni mpaako so ade hyɛ no yie nti sɛ ɔmo yɛ paako so ade hyɛ na sɛ ɔmo nya ade hyɛ ɔmo hu na ɛmo paako so koraa ɔmo nɔɔso mo so yɛ asa asɛm ba paako so anaasɛ yie bi ana bibi ba kakra bi akora kakra ɔmo hɔ ɛna ɔmo tena ase ɛyɛ ma bibi ayɛ bɔkɔ nti sɛbi ɛkɔɔfoɔ ɛkasa asesi ɛyi ɔmo nim ɛyɛ paako so ade hyɛ na ɔmo bɛka sɛ o wei nka ho nti ɛnte saa koraa no mmeranteɛ no ɛbaa na no fiada no yɛ maame ma China sɛ wɔka ama sɛ nyinaa te sɛ they are true royals of paako so yɛ ɔmo fi paako so ɛyɛ paako so ade hyɛ a ɔmo di akunya wɔ paako so ma ne yɛ yɛ ɔmo nyinaa wɔn asɛm nti a ɔmo baa na no fiada no sɛ ɛnyɛ sɛ ebi a papa hyɛ na kɔbɔ ɔmo paa ɛnyɛ sɛ ebi a obi na kɔbɔ ɔmo paa na emom ne nti a ɔmo baa kɔɔtɔ nyinaa ne sɛ ɔmo sɛ ɔmo hwɛ sɛ ne nsɛm si kɔ awerɛwo sɛm yi sɛdeɛ si kɔ adadum ba ne nsɛm yi ɛnɛ ne nam ha kyɛn nam na ayɛ degyaa na wei to ne ma ne wei na wei so ka de fa wei ho na mpo kura du baabi a sɛsi ɔmo so sɛ nana ɛyɛ ayɛ nana paako so hene ɔyɛ nyame deɛ ɔmo so sɛ abusua panyin kɔbɔ na amaneɛ afei kura ɔmo sɛ ɔmo nam ama ɔmo ate nsɛm bi wɔ fam sɛ abusua panyin sɛ ɔkɔpɛ baabi abusua tiɛ ni o sɛdeɛ ɔmo ka na mo so meka ne bi abusua panyin sɛ ɔkɔpɛ baabi ɛbɔ mu na ɔkɔsie ɛyɛ dade no ba no ɔmo hwɛ sɛdeɛ nsɛm wei na ɛkɔ so nti na ɛma ɔmo ne bi yɛ sɛ ɔmo bɛba na ɔmo abɛyɛ ɔyɛkyerɛ na ɔmo abɛfɛ wɔn se kɔkɔɔ sɛbi sɛ ɔmo abɛfɛ sen ɛde akyerɛ ɛyɛ abusua panyin sɛ ɔmo bo ɛnwɛw saa nsɛm na ɛkɔ so no so nti obi aka sɛ ɔmo nyɛ abusuafo a there is no iota of truth in that matter ɔmo yɛ abusuafo people paa ɛnso ɔmo ti no so ne nsɛm no bi a ɛtwa ku yɛ de ɛsom no ɛnso yɛhwɛ live ɛwɔ YouTube Rajab Media ɛfa dwumadie ne live saa nso ɛna by Grace TV fa ne live ɛna afei Greater One TV ɛfa ne live ɛnso ɔno a yɛde nyina mu amanebɔ ɛne ɛmo ɛnkyɛmu ɛnso mo ti yɛn to aso ɛnim sɛ obi busa sɛ yɛ abusua panyin deɛ ɔwɔ ase abusua panyin wɔ ha sɛ abusua panyin yɛ ana ɔtae ba ntɛm pa anam sɛ ogyina daka mu ti yɛ ana ɔba ntɛm pa akora nsa na court ahyɛ ase nsa abɛɛ ano kasa yi I can confirm to you on channels a yɛtwa show yi na Rajab Media by Grace TV Greater One TV ɛna afei channels a wɔde yɛtwa show yi na like sɛ abusua panyin aba abɛduru. Yeah, Sabi Amno Kasa, Japanese is in the courtroom channel. Japanese is in the courtroom. Okay, and so one more. A thing in a woman and a and so yes, this sanity. And there's so much as any that shall say. And I'm sorry, we are seeing the shall say. A course now could do a not court. I'm a break a crack or my break and the name up on call a crack. Nothing. Actually, or my sack also be didn't say, Yamea Domoa, maybe in an hour time. It be quite a new salary. That is at the discretion of my lady or Tejamu. Any court no ɔmo break akra na fe updates bi afiri ba no ye de no so nkyeremu ɛne emu amane abo nyina asom live na fe bibia ayɛ before said dia esi etie enso a it is a very calm atmosphere omu a na busuafo ni bia ba bedu na ɔmo akwa kwatena se omu a fe supporters no meka supporters am sure team legal wives any team odobori no so abedu no makwatena se so the city no tension said down build up because on the various factions no omu nyina emphasis obehia mu na bia we akoto amane we say na otwe twam no da no ba akosie no ya na ekobasa ya na ha adwen gaket no omu mpene saa se beba say na we tumane we da we tumane we ntia ne obi aba on the dom na na wabo omu na enye se bia onye omu nyina na nya akwanya ewi akodan no mu de ne nso ne okokotena so we bia wajina homi ya nyame adom a ene odin pampa na oba na odin paibo territory se bia akoma pa odin territory se bia nyame be ya adom na homobo na bibia ayebokọ no na ekoso a ene akoso a bisa bia busa edi nyina mu nchemu ene emu amanebo enso etomo yes ene nso obisa pay nza daka mu biemu ya de be koso bia nyankopon ya adom na court etna siwi ya beba ya the rundown the updates the development the education factor education giti na there the no amanebo ene mu nchemu enso asom na on say ye ne abusua pay na be de chie kasai won papa papa ye ne kasai no ono wa chemu ye ya ono wa chere se edi kan o de kokobon nsem abusua ni na emom ebla asem si ye foforo na maame on se sabre na maame akoso abempoma eni Ghana ha
ɛna maame akɔso asɛ wɔda dum ba yɛn nso ni Ghana ɛna ɔmo tu Papa Shi ɛne ne nua Jega nipa mmienu ɔmo tu ɔmo sɛ ɔmo nsi ɔmo anan ɛwɔ committee hyɛ ɛne bi Papa Shi